Anyuanom ne adofo sabre michia obi biara ba pewde na oben pewde YouTube channel yi so. Me da video asese mu so a ehwe me na mu jai. Ene ye share bibi afa akanfo edin ho. Photocast me be kan say akan personal names. Akan personal names. Inti ye hwe okwan ben na akanfo faso nya wondi then eba then yesi ma akanfo so bi faso nya wondi ye be woni say okwan pi na akwan hodo pi akanfo na so nya wondi ni se ka akwan pi dia na ye behwe da ye de wo akofra no say nya nsusan so na say yetime fa saade no so nya onipa no edin abusuo film baby ewo no bra ewo no ene mpo bra ewo no de na yeye na se niema bia na inipa na se ne awowo abofra no na ore efam nti ebehwe nyina yedi kan ahwe nia ye friend no se kradi ana photocast me beka se so names day born names or birthday names. Yaka kredinya na ye patre edin kan a nipa bi aba asase so a odi kan enya. Ene say edin no ejina nipa no da ye de bewo nipa yi so. Nti akaman no ye gidi say da ye bewo onipa no eye ne krada. Nti saada no be ye nipa no krada. Nti edin a obenya no saada no ana edin a de bema nipa no ejina da ye de bewo nipa no so. Nti edin no be da ne kra di nti ne kra no da ne kra otini mu no ne da nti kra na etini mu no da no edin nti kredin ye hwe akaman no so a ye wo inanson anewo na woche biara mu ye wo kwasida ejuada benada guada yawada fiada ana memreda saa ina ahuro nyina no ewo biara edin a se yewu obi wo saa da konma ye de ma no enti ye fa kwasida se yewu obi kwasida na oye be ma ye fre send pa ne kwasi oba nso a ode akosua ye ba ejuada nso a se yewu obi ejuada se nipa no oye oba ye fre no adwoa oye be ma nso a ye fre no kwadwo ebina danso yewo kwabena ene abena kwada yewo akia ne kwaku yawa danso yewo yawo ne ya ifia danso yewo kofi ene afia ana yeba memre danso a yewo kwame bianka samede kwame yeba memre da yewo kwame so ne ama entisa edin ahuro no ana yefa ne se credit eye edin a nipa biara anaso kan ni biara dikanya ewo asase yi eso enti mpempini eti meka se okra kwasi no okra kwasi odaw mu no enti ne e kwa kire se nipa no e baaye na na se nipa no ye suma no amana ba atiasefo asase yi so no ne kra etini mu no kra ye de suma no saa kra no edin anase da ne kra no kra din a ye de be ma no wo saa ewiase na ofimu eba atiasefo asase yi so no saa da no ye de be wo na kire se kra na odi fi oba no ye saa kra enti ese credit aye edin edikan ni pe biara enya wo asase yi eso ne edi on so ye wo abusuadin se ye kan abusuadin na photocast me be kan se clan names and family names and lineage names. And they say ye ba akanman mu a ne ye ka abusua ye wo abusua ana ye wo enton na ne wo mne se ye kasafa edin ma ho ana se edin tuwa ye hwe ne fi enton afam se ye ka enton na ye pa kire sunsun mayon fa eda okani ba biara ene na ejantem nti ye hwe enton no ana enton no
papa fam nti papa fam ana yɛwɔ ntɔn ana ɛna fam no yɛwɔ abusua nti ɛno bɛyɛ abusua no yɛ mogya ma yɔnkofa ana ntɔn no yɛ sunsum ma yɔnkofa akaman mu no agya ana to ne badi agya ana to ne badi nti ɛnam saa nti no yɛwɔ akamfo ntɔn dumienu a yɛbɛkasa 12 yɛwɔ akamfo ntɔn dumienu saa ntɔn ahorow yi ebiara wɔ edin a ɛwɔ aseɛ nti agya biara wɔ ne ntɔn a wɔbɔ agya biara wɔ ne ntɔn a wɔbɔ nanso ne nea wɔn sɛ yɛn ne yɛde ntɔn ne abusua ne nyinaa abɔ nanso ɛsono ntɔn no ana ɛsono abusua no nti saa ntɔn ahorow yi ɛno na yɛnya edin ahorow ne fim nanso mpɛn pii na yɛka no sɛ abusua din ebi nti ɛnam sɛ yɛgye tum saa nti wobɛtumi aka abusua din anaasɛ ntɔn din anaasɛ ntɔn din anaasɛ edin a ne papa ɛde ma na ɛna ɛsɛ abusua din nti yɛkasa fa abusua din ho a yɛwɔ din bi te sɛ bɛɛfi anane ɔbɛn opoku abusɛi ofori sɛwa agyekum ɔmane saa edin nyinaa no yɛhu ne sɛ ɛyɛ abusua din ɛyɛ din a abɔfra bi agya ɛde ma no ɛyɛ din a abɔfra bi agya ɛde ma no nti yɛhu ne sɛ ɛyɛ abusua din nti ɛyɛ din a yɛhyɛ da ɛde to nipa ne nso ankasa yɛdi hɔ biam no yɛwɔ awo nidisuo din sɛ yɛka awo nidisuo din a na yɛpa kyerɛ edin a obi enya ɛnam beae a wodi wɔ awo sɛ ɔn ne di kan ɔn ne tɔ so mmienu ɔn ne tɔ so mmiɛnsa ɛwɔ ne maame ɛma mu nti akama mu no na odi kan yɛfrɛ no sɛ piesie ana na odi akyerɛ no nso yɛfrɛ no sɛ kakyire nti yɛwɔ awo ntoatoasoɔ din anaasɛ awo nidisuo din that's the serial bird or order of bird names ne yɛhu ne sɛ yɛhwɛ a akaman mu no edin ahorow no a yɛfa no wɔ awo nidisuo din mu no yɛwɔ beaeɛ a obiara di biara no wɔ din anaasɛ din sononko a yɛtumi de ma nti yɛdi kan yɛwɔ ɛko sɛ nipa no di kan a mmaanu mmiɛnsa sɛ ebi a wɔn a ɛbɛn ma ɔtɔ so mmiɛnsa wɔ awo no mu na sɛ mmarima mmienu di kan di n'anim a yɛtumi frɛ no mmiɛnsa sɛ saa nso na ɔyɛ ɔbaa nso na sɛ ɔbaa no mmaa mmienu di kan di n'anim na ɔno na ɛtɔ so mmiɛnsa a yɛtumi frɛ sɛ nipa no mmansa nti yɛwɔ anan yɛwɔ anum yɛwɔ asia anaasɛ nti mpɛn pii na yɛtumi de kra din kora bɛbata ho te sɛ yɛwɔ nsia yɛwɔ nson ɔwɔkye nkroma badu duku ne nea ɛkeka nti saa edin ahorow a mabobɔ so nyinaa no ɛyɛ awo ntoatoasoɔ edin saa nso na yɛtumi nya ntafoɔ nso ɔde obɛdi ntafoɔ n'akyi sɛ yɛbɛfrɛ no tewia yɛfi tewia ne akɔ nyankomago yɛfi nyankomago a ne akɔ atu akɔsɛn yɛfi atu akɔsɛn a ne akɔ abobɔ kurukuruwa yɛfi abobɔ kurukuruwa nso a ne yaba dɛmu saa na yaba dɛmu saa sɛnea medical aka na ade baako a ɛwɔ saa awo yi ne sɛ yɛnhwɛ ntafoɔ deɛ no ebi kyerɛ sɛ yɛwɔ ntafoɔ a nea odi kan ba no ana yɛ ketewa a yɛbɛkasa kakra ana ebi nso kyerɛ sɛ nea odi kan ba no ana yɛ panyin ebinom adwene sɛ nea odi kan ba no panyin ne soma ketewa no ɛma ne di kan ba bɛhwɛ sɛ ɛkwan mu yɛ a na ɔno aba nti yɛn nyinaa yɛhwɛ yɛn nyinaa yɛnkɔyɛ saa adwuma yi ne yɛhwɛ sɛ nea ɛyɛ nokorɛ sɛ nea odi kan ba ana yɛ panyin anaasɛ nea ɔtɔ so mmienu no ana yɛ panyin ne nyinaa yɛnkɔyɛ saa adwuma yi ne yɛhwɛ nea yɛbɛtumi ayɛ afa ho sɛ
ebi a ne nyinaa de abɛtugya eti bra adesua yi kɔ so nyinaa no nso no sɛ wonti biribi ase a anaasɛ baabi atɔkyema a wobɛtumi ayabɔ ɛwɔ comment section hɔ na yɛyi ano anaasɛ wɔ asɛmmisa bi nso a wobɛtumi abɔ wɔ hɔ kamakama na yɛyi wɔ ano sɛnea ɛteɛ na ɛfata afei nso yɛnhwɛ wei yɛwɔ edin ahorow a nnipa nya ɛnam bea a yɛwɔ wɔn nti yɛbɛka sɛ place of birth names nti saa edin ahorow yi ɛno yɛnya no bra anaasɛ beae a yɛwɔ nipa no nti yɛwɔ din bi te sɛ bi a Kwame Kumase a ɛkyerɛ sɛ nipa no yɛwɔ no Kumase Kwame bi a Koforidua bi a Obrae Adwoa Simpa nti saa edin ahorow yi no ɛyɛ ɛnam beae a yɛwɔ nipa no so ana wɔde nya saa edin nti sɛ ebi a yɛakɔwɔ nipa no wɔ aburukyire nti yɛtumi ka sɛ Kwadwo aburukyire yɛwɔ aburukyire Danso aburukyire nti saa na ɛteɛ nti ɛyɛ edin ahorow a fa beae ahorow a yɛwɔ nipa no ɛho